ina topic no abana wugu no papa no nim se enkapa no sebe ne mabi ene ekodi a ko nye sade ne da ejedu mebi aye ne a asem kakra ya ye ne maame no ye ne nkrofo mate sebe ye ne ekru ne yere ne mote ye ne nkrofo hu mesan na mfosam ne ade no mesan so mo dwen papa mayana enwe bone ma ne bedu mebi no ne no matene na kwa enye yi ofozo midasi okay the nation's uncle ofozo be mabra nyankopon so nipa bi a wotie na unsha leader and founder of the new force nana Kwame bedi ako be obi awrade nsha ne tirimupo na ne good policy a ode ba mo ma Ghana nya asudie awrade nya ne kase ontre na hye mo amfama ye nyina ofozo be ma na wo de asema ba wo na asem da pono so maami bi a wawo babema na wawo mama na ne babema na ye panyini na oda mani mu ba akopɛ ana wo ma ne bibiri abema ne fa abrabom yie pa na awrade ahira no wanya sika ɛna ne sika nyam no wakɔware utriti na wofo ne good bonsi ne yere fom maame na hunu sɛ ne babema de sika ko bi fie ntino ɛka ne nkokora na nke wale anuafo ne babema na wale onu ani nua no sɛ be ye sika nko nyana se ne be bi aye ne time because of so create confusion bi ma anka bema no mumkura nya ware en sɛ be ye bi nko bi fie ko ye ne babema na maame ne wura fi sɛ manu ma wawo na nan ni nyina so ye ma omo so be ko bi fie akɔfa sa amema ni bi na abɛhwe omo enti dodo ebe ne fie do so kye ne de ba ko a eko bi fie onim enti ne eko bi fie no nko an odwene ho ne mumen nan na aka ne fie a nkɔfo ma mema so be yi omu yie ne de na adwene nkɔhɔ obatan a wote sa so obabema de kɔ na ye oyade a obi so betu de babema fo bi mba wo fie onzo ni abema wu ye no apamo ne manyina se jaba ntena fie oso awo ma mema onti o ma wie ye ne sei wadwene ho da ate o ma ma ne de na omso de be ye nua bema yi mai wadwene ho sa no nipa guo no twa tu bie twe no ya na de se was you rape what you so no nipa wo guo bia no e wa brabo kon aso na wade be mo twa nsa nti I love the mind call kama nuna na ma me ese me wo ametu badini sa baako kama ni abeye ni bia so akatua be bawo so udimi no gina sentina muda eye wunti ene yatu obi afirifia wotimu mu unti obi nsa no aduane abɔ no asema wo kanimo but ne ho na ye wahie ne ho ye wotan sikani na waben na ye wahi keke wapɛ bibia aka me awai na firi ho but untimi so nkɔhye ho wagu awie na ni ntwaye nti wanza also no obi brɛ waduma adu tam wo so dini apam ɛyɛ ne ade ye nkɔfo bi mmire bi atwam no ɛho aba ne ne wote ho awutwa untimi na ɔgye na setena mu da wasi so ababa unya nwe obi awo ne bana se ne to achi a uso ne mu na wudi na tamu a me de sa yalefo se de me mu bi ma o we ne ba bia ne na hwere wakeka ne se basa na ma bonsiri twetwetwetwetwe na no so de na no man nsu kura ka ho ni pa uguo bia obetwa obano na no se de esi manzu afa ye ofeli so obeyi na pia bonten because obi de na no nzo ne nan na achiachia wo tena ase di na tembo na da pase nkura yu mo ye fi se de me de mi hia bi wo mfie keka ne basasa because wonam so akwankro na wunya nwe na nim ne wi ase de bebrew na nim ne abrabo de bebrew di wo kan ya wo pe eno na me bo akokwa aka akira wo se AFOTOASEM si ni onipa guo no eno ana wotwa edibi pacho ba bi obi won wontra wa wo sere na ya atobo edibi tobre bi wa brabo na wo se obi a pacho ya atobo na wo nsu bedudu so mantamu a wotekire wa nsu obi anya sika duro diman na obetena area ho na odidi mam bidie no mo amasa adema no se sika duro enne papa na eto ade a na obi ampe so obeji papa ni sika wa brabo ma yeye na nsu nyeye ntu sika duro no akwaje onza nansia obabi boss se fama na ye ka bia yo ya ehni awka ni miri bi na
na motie kurase na abrabo nko yie ma mo no odifo bi ba be pie mu ba akopɛ no ya oni wo hia mo hu na change no mo force di sikaduro susu no ama wo fam pena kura enye yie wo pɛ yira ya le kura enye yie sikaduro we na wo kɔ no wo ke kan sa mi nu ka se ba pɛ so akɔ brala tamamu akɔ we so na afa na afa ama no na nso mo di sikaduro atono so ama wo to aduane mpa nipa mpɛse ye ton ma no on se wo be si so a wo bɔ so kakra wono kra de bet no kotwa yo no 5 billion odene na mo sikaduro se how nya o kachire obi no a ena utwa so aba no ye wodua bi awurade be mo hunu atias forces so ansa no wo fidu yase edi ya kache ni otie ya nwumire yi se e wa abrabɔ mu no ade ekura obi a wunya wo pɛ ne nse no na se de obesi aka no sa na awurade be rezo ya ma wo so mo sire na no onsire no na sunsu ni wonsu edi obi ye yo ya wo fa uhia wo se awurade ma se nhira we bi ntome so no achia no panin kase awurade nya wo kase awurade da achi bi onyam se de wa ye wi na atima tena wa brabo so de ansam keka beberebe osofo tama no wasole mesua no usi obi anye papa na aye papa because we congregation sa do na wo kan wi ase no kore nyina usi wo de won ton wi ase da nanso ombedo so wuntimi mfa won santo omu nyina so ya bre no onse na de wabo bibi so mpa ya chemo omoton mo ya brabo ene wo so yanka se na ncho so obi members do so na chese o mfire wurade de a won so no e de ne ye ka kire wo ne yanka de na nkire wo first ya wunni sika de to atade hye no wo so obi address bia kwero ye kohwini o ntade obefa ye no nye kroma nka minim se obi opɛ dress bia ni susu akowie oni o kohwini wa ye so asori se life nkwa no de namu ene oba no kire wo ntwam ohun ni oba bia ba dress no pass maka fa ho amena siutintini ya wo kanie ene sika ba won san ntade no wo kra na ye de aba ese wo so yanka de ne nje wo ya hye woni ana wo de adum yanka de ne mfa nkire wo itono bia mu mienyi ya umfiri mu yenya ni pasaye na ni onipa guo no otwa Yesu amese kan bi na mendiase o yakọ afom no asa abura mu obi asa obi anua ne de na ye de hyem tutu na meche tibdimi sagumdu na me komanim sesi ane madua wie ni ye boye nsema de bia dua wie ye boye nsema e baba to go adwuma ne mo ayo ana achare ya me ma mo 1 week pe ye ba wo ye ni yi a onim bete wanye ni yi a onim bete ampa 1 week man ti asem na se na bro mi digumu ye de hunu ye me de asem de mawie me mfam papa ho afa ye ba ya pie onim ba bi obi adua fa ye fe hu se me de ne fumu se nwura ye betwa agu asiko kwa bro ye ntu bi mfiri ye me na siwo sa ni nyini mu no na be hunu adwuma ye so mfa so ti do ho sa ama ni nyini se wo de bro gu ayi mu no ne bro so sa intimi mmo boze ehye ne ho so mbeba na aye ntwantua na me pa buru atoto ze ko oburofu ni me bu die ni betoto na me nua no mapone akase a omode atuja so we no na de na atwetwe ntwantua ubo so ote ho toto na wusugu yam ebitimi basito na ate ho toto na wusugu yam because duane ne yefom no obi ebedi ade akodo e na ode aburo dua ne se de odia no ni onipa wugu obi a wutwa yam ye ni mra ye ho so wa brabom uzi staba no to wonche mpene ni ma because oye wuni aba enye wa awoba edima me na start efie wadwuma nyina wode ma no se na ni sister banye na ono ane ba ne de on tena se on se ne oba ni nyini yokọ awale ye de na bazo onim gugu ngura ahoro onim ni amasie amade ma ye nyenye nyan akora afekuru onim se de esi pepa no odimi nti ne ba kora ato agyanan nti yawo ne tikọ aba uzi staba no call ba akope no da bi ye de homo bra obronya bra se ma wo ba ma ye on sa ye fe de da wanim on se onim agu ase ne ugu no utwa fa se mi bo ntoma no ne treat ni pa yie na awurade aye oyie daache tiawa